na ni je emu ene enam ni aba eye ni titru yekoi efia ni etitru no eye osnuku ayura Stephen intim dano ene aba hai aban penyu fon so wa ha bi chief of staff the ministers in penyu bebre nso aba na ne titru na sante wa unim Ghana mra ye dia chichire o man e kire se Ghana ni bia be furo kunya kese no a utumi fo ni premier no na ubreso a esise pobi no ba be hye wa na emu ebi no manya kwa antu na fo ni mienu ebi no fo no ba ko pe na that's what you want, yeah, pretty, now, Akufo Shami, a mammy quiet from you. Lebrano, feel what you know, a banner year. TMP4, Sukono, a quacko ye, the Obabe Shema name. Miama Bedici. 8 years, if you're watching me, Minina year, Juma. Our boame a kwanso bebre wa boame Minister President bia enya tesa menya onyo bia wa ho brase ujawachi so ujawachi pinti mindanda da bakwa but you can say and then oh yeah, there be tembia kind udimechi. No, and MP before any nice year original. I don't hear you know, so my big name. I no correct. I don't hear you so my breaking the 8 now my head. American. You be a Jumana Ghana for Adaro, my Baba said in Sano. Obey to me, I ye, papa. Yamaye, or they be a Baba cow, and my broso, and my Ghana so, and a tumpo. The Baba says, oh no, I can't see that anymore. Don't want to me could be. I saw you beer, or better in the chi. Obenya na bedi ekire Yakupon makwan na ba no ba na fa ono no bebu o man no as vice president and then answer and MPP National Council eko share tie ba be tie fie wura Bawumia ano say hi ena opese ono no yes adwuma yi wan fa ba bia o two for one fa ba bia for baby, wow, fear. I fear. Hello, Unana. I got a fourth year friend with Napo. I am receiving Johnny. I'm a Messia South. I am minister, so I was my band. Or no. And I hear Ramabia, a National Council. It didn't buy no. I could say a person, Mono, who be a National Councillor, or can say, Debbie and Fata. Yenina, Abraham unanimous of the National Council. I said Napo, Matthew Poco Prempe, and said Fata, so no, and a Rabaka, you're a Bawumia. And the teacher there, with the pan said, Matthew Mia, and then me, you were the actual. I'm Rancha, no, I hear Juma, it be the minim. One day,
ɛne deɛ wɔn betumi ayɛ na nim sɛ Ghana 7th of December ebe abanu ba wɔn afa adwuma Ghana for bɛbɛ hyɛ wɔn nsa no wɔn betumi ayɛ abro so ama ayɛ yie paa Bawumia deɛ no makadeda na wɔn nanan bɛdu akasɛ wɔn nanan ne kan obi no waba abɛdi baabi a wɔdi yɛ ba first no adwuma kɛseɛ na mepɛ sɛ yɛyɛ ɛma ɔban ɛyɛ free senior high school policy no ɔno na mede hyɛ ne nsa na minimade kunti so a mede hyɛ me nso obetumi ayɛ enti na mede hyɛ ne nsa ɔyɛ no fɛfɛɛfɛ ma ɛnɛ free senior high school nkurɔfoɔ agyi ho akyinye ɛkeka nsɛm a ɛmfata nyinaa fa wɔn sɛ ɛnɛ wɔne ne wɔne de baeɛ yɛbɛfa ne saa onyankopɔn wɔ hɔ ɔnae enti yɛbɛfa ne saa na ɔno ɛna ɔyɛ sɛ adwuma pa no mebaa second term yi mesesa no bɛyɛ minister of energy ɛhɔ nso wabɔ mmɔden dum sɛ ɔna ebinom sɛ ɛba na ɛma ada ɛmma nso ɔwɔ hɔ saa na teɛ wayɛ adwuma paa ama ɔbɛn mu tinim sɛ adwuma a owura Bawumia de ahyɛ ne nsa obetumi ayɛ ama ɛyɛ fɛfɛɛfɛ ɛma Ghanafoɔ nso Ghanafoɔ nya ne ho mfasoɔ tie baaya mebaya na medi mpanyinfoɔ nyinaa anim sɛ meba na ba bɛyi owura Bawumia ɛne yewura na tipoko wawo nana ɛdi diabro na ansakoa yɛbɛkɔ dwom ɛkɔ akɔyi wɔ akyerɛ Ghanafoɔ no amanya ne kyerɛ sɛ mebɛfia na mebɛkyerɛ wɔ ansa na yɛsi kurom a yɛsi kurom tie baya yɛasɛm no yɛba ne wabɛsrɛ wo nhyira kɛseɛ sɛ nnɛ team a ticket a MPP for ayi ɛyɛ Dr. Mahamudu Bawumia Dr. Digitalization ɛna na bɛdi akyire ɛyɛ Matthew Poku Prempe Napo meba wo aba bɛkyerɛ wo na mane bia sisa wo yɛ ma wo na nkunim di ɛba wo ne afa no wayɛ meda ase paa sɛ yɛ bɛn bɔɔ ma deɛ sɛ bɛba asa no waboaboa ma he abrempɔn na de hyɛ wo asante mamu nyinaa ɛde abɛhyia yɛ fɛfɛɛfɛ saa onyankopɔn nhyira wo meda ase papaapa ɛyɛ ne onyam na wode ahyɛ yɛ meda ase Andizabe. Is only me try for fair. So now only one is about it for fair. Well, we are Akufo-Addo so and the man how. What are you Akufo-Addo? Orange is me. I'm meaning I Akufo-Addo. Well, it is that. Neso one of me no better for fair. The same is me no for fair. Now make you was it. And more baby, I want boame. Amamu yo a maye me dase papa me shedaba aba be do ase akraw se adwuma ni se ni sa no afi na enede ye ba se ye ba be yi yewura Dr. Mahamudu Bawumia ene na be di akire wa nana na tipoko prempe en na chia di na chia me asante chia me adwuma kakra ba se ba be se yemfa Otumfuo ene amahe ne abrempo wo ha se yasem kakra ye ba se ba be ka no ye danase so no so abue kwan amaye adi awa tu fefefe nyame hyira sante man esia Ghana man esia na sante he ene na abrempo nyina me da mase pebre